enti ye hwe nananom a ewo Kyidom ewo Fekuo nim enim se eye atempem hene ono ene efekutire ono aso ene ye Kyidom hene fekutire no domna se hene ewo Kyidom ohene ba hia hene ewo Kyidom asem hene ewo Kyidom sabia krofom ewo ho nobeko enso ewo ho asechiriwa hene ewo ho subonpan enso ewo Kyidom akropon ewo Kyidom domiabra ewo Kyidom pramso hene ewo Kyidom tasen hene ewo ho sewia hene ewo ho topre hene ewo ho banko hene ewo Kyidom abrankasi nyamiani ewo ho amoaman ewo ho besiase ewo ho ahene nana hene ewo Kyidom adwumfo hene ewo ho ampame number 1 dote krapa number 2 pumakrom hene ewo hwediem hene ewo fiase adumasa kuna mehame adunku hene ewo ho adense ewo Kyidom mankranso ewo Kyidom namasa hene ewo ho nkatia hene ewo ho esietem hene ewo Kyidom ewo ho na akumantin omonso ewo Kyidom twito eno so ewo Kyidom ti nananom ewo Kyidom de ma mese timu biem fekutire eye atempem hene ono ena ye Kyidom fekutire ye wodom na ase hene ewo Kyidom ohene ba hia hene ewo Kyidom asem ono so ewo Kyidom sabia krofrom no beko menje ofa se menje ewo Kyidom we brohaha hene enso ewo Kyidom subonpan ewo Kyidom asechiriwa hene ewo Kyidom na de ofa aka ya kumanti enso ewo Kyidom akropon domiabra pramso tasen sewia topre banko ewo Kyidom abrankasi nyamiani amoaman hene besiase ahene nana hene eye adwumfo hene ampame number 1 dote krapa number 2 pumakrom hene hwediem fiase adumasa kuna mehame esiechem adunku adense mankranso namasa na nkatia omunyina ewo Kyidom namasa omunyina ewo Kyidom Fekuo enim enti oba Asanteman mu na yewura tenase edi asemu a kaze Kyidomfo adumso abonsa nananom nyina aso yewo nkroni bo mu a na yeduma kwa benkum enti se oba ha ofa se yewura tenase a yewo omo ho eno duma kwa nifa ene hwamofa se yi wo ho kuna shomo fiase abrankasi nyamiani adumasa omunyina asase se de dikati na wo ho ne yi omunyina do mbesemu enti sade sese no efiri ho eba chempem be ye Kyidom omunyina sa chempem hine transrefia omunyina ho eno mo kontino omunyina no ye ka Kyidom Fekuo a omo ewo ho no enti ye hunu se eye Opemsuo osi etu ne nsa no adwuma no ebinu no omo dwuma di omo di no se omo de Kyidom de se o papa ekosa na Kyidi de no ane dia so wo hwese babia no ebefiri babia ni papa Kyidi on hwema bibia on ho ban den hwema bibia meto ne papa nti chemo a yede ma ne se fa bom ho ban no eno ena ya tichiri mu a wo hu na wo se bi ye wura transem de bia obodwa se bi wo chemra yede die wura ni mba no otazu ya no ano me sand ko frɛ ne ba no sa pepepe odiba na ze okwa yie kura etem no yede odiko visi ofane papa bibia emu sampa ona bai na ne papa tenase ansa kura no waba ne papa tenase wi a odi hino ne papa tenase a abedmuka onye ba ne papa tenase ai fa no enti sa de nam abedum de kan ye kan wa ha no se de kan se obi nim obi tirimu asem ti me mfa me wure nkosi obi a mi ni gidie woni mu so magina machi ne kokona omma ba mfi machi da bi ene
nipa wo pira kura ofa wo pira kura sɛ we abusuadwa ye wurade ye no onna ne dia abusuadwa ne mantimi ne bepra dwa sɛ bia ato apenten ye so afiri wachi ama sɛbe ye firi wawura na basa me na aduru me so ma ne de broni bɛka sɛ so nga sa papa ne wo ho no ɛne wo mu di de anaasɛ omoni ɛgye enti ɛno nso ɛka ho bi sɛ nipa wo ho ne de wone ne mpere hwe ne de ya ne sɛ nanim onyam ho no onu didie enti ɛsɛ ohwe ɛna na ofa ka sɛ baabi a ohene ba bepia kobia na ɛkyɛm no bi ka no ho ampa ɛsɛ kyɛm ka no ho fisi baabi ɔwɔ no sɛ yi asempo no ɔkɔ no ɔte sɛ ɛyɛ so obi ɛyɛ papa biribi a ɛsɛ otumirika nya afɛ no ɔkɔfia kɔfa no kyɛm ɛsɛ odimirika kɔbɔ no gya ho ban na ɔhwɛ sɛ bambɔ na afɛ no mate aseɛ sɛ ɛkyɛm no ɛyɛ apem no fisi nkura bobɔ odin sɛ yɛsɛ yɛyi dudu ama obi a sɛ obi afa nkuta kora apem no ahwɛ a ebi nya bi nkuta enti nananom a edi kan sɛ ɔmo hyehyɛ yɛ no a de adeɛ wɔ no nso hyehyɛ ne ma bɛyɛ ne man so ɛtoa de ɔhyehyɛ yɛ so ɛyɛ no sɛ ɔhyehyɛ ne nneɛma no ɔhyehyɛ ne yie paa ɛboa sɛ ɛbɛbɔ ɔmanmu no nyinaa ho ban nyɛ ɔno nko abambɔ no wɔhwehwɛ ne mo ɔmanmu no nyinaa bambɔ na ɔhwɛ sɛ ɛbɛtumi agyina ma anim onyam ɛtumi aba nti ɛyɛ Fekuo a nokwasɛm ni ahoɔden ɛwɔ mu no ɛso nti nyɛ nwanwa sɛ nkuro to ɛbobɔ yɛ ahena na ɛgyina mu bi ama ahena nanom nso nkonnwa na sɛ nkonnwa bi a ewura bobɔ yɛ kyekyere ne man bi a kyekyere ne man bobɔ yɛ no nkonnwa no bi wɔ hɔ a ne nyinaa kɔkɔ hyɛ saa Kyidom no mu ɛma mu yɛdu